Yɛnhyɛ saa nsɛm wei nso. Nti sɛ wo nso yɛ teneneeni a, kɔ so wɔ tenenee mu kɔduru awieɛ. Amen. Wode aseɛ? Yes. Ɛna wo nso a woyɛ debɔnyɛni no, ɛma ɛmu wɔ bɔne mu. Bio, sesa. Ɛbɛyɛ adikan sakra w'adwene ansa na owuo bɛto ato. Amen. Na adeɛ baako a obiara nhyɛ no nso ne sɛ, obiara ni hɔ a onim ne da a ɛwɔ n'anim. Na ne nana ama ne awerɛho no nam hɔ saa na wawu. Joe toa so kakra ma. Ɛfiri sɛ adwuma biara ne adeyɔ biara wɔ ne berɛ. Yes. Mekaa no m'akoma mu sɛ, mekaa no m'akoma mu wɔ nnipa mma ho, sɛ Onyankopɔn bɛsɔ wɔn ahwɛ. Bɛsɔ obiara ahwɛ. Na wohunu sɛ wɔn afam no, ɔyɛ mo ara nko. Joe, Jump bra chapter 6 verse 1 down to 7 na menhwɛ hɔ nso kakra. Ahonyadeɛ ne animuonyam nso yɛ ahuhudeɛ. Owia na ɔbɛto yɛ fo sɛ sɛ ɔyɛ teneneeni sɛ ɔyɛ debɔnyɛni. Ahonyadeɛ. Ahonyadeɛ. Ne animuonyam. Animuonyam ɛyɛ ahuhudeɛ. Mema woate aseɛ sɛ ewiase wei ɛwɔ awieɛ. Nipa biara ɔte asase so deɛ wowɔ awieɛ. Wosi dan ɛwɔ da a yɛde si dan no ɛne ɛwɔ da a ɛdan no awieɛ bɛba. Naano mekɔtoo womaa bi dan mekɔɛ na dan no ɛnoa obiara nsom no. Ɛdan no adwiri agu. Na metra ase hwɛ ɛdan no a yɛahyehyɛ na mbusa sɛ ɛdan yi mo sɔ gyɛ sɛ mo si akyɛ na ɔsɛ o ne nananom na esiyɛ ɛna abuo na mo si yes deɛ osiyɛ no koraa ɛm sɛ ɔnte ase ɔsɛ ɛyɛ nokorɛ nti metra ase hunu sɛ adeɛ bi a wɔayɛ aseɛ no ɛwɔ awieɛ. Wate aseɛ? Nti Nyame a ɔbɔɔ soro ne asase no, ɔsan ama yɛ wiase awieɛ. Hmm. Nyame ne ɔbɔɔ soro ne asase no beginning no. Nti na ɔsɛ ɔyɛ first and last. Anaa beginning and the end. Na kyerɛ sɛ ewiase wei no mhm. ɛne mu abɔdeɛ nyinaa no wɔ ahyɛse. At the same time ɔsan wawieɛ nti saa na biribi a ɛwɔ wiase mu biara nso no ɛteɛ hmm. yɛwɔ yɛwɔ ahyɛse yɛwɔ awieɛ wotumi tɔ kaa bi esi fie a akwadaa ɛkɔ ho koraa na apam no wate ase hɛ hwɛ no wansensan kaa no ho sɔre firi hɔ hmm. ɔn sɛ na esi teɛ but awieɛ no wobɛkɔ magazine no. Na kaa no si hɔ a, kaa no wura no koro mpɛ. Magazinefoɔ tumi kɔ no hɔ sɛ masa wo kaa no agye a wabɔ so so mpo obi na mo dɔma no mm. na mo ntwitwa. Kaa no ɛbaeɛ a obi kɔgyina ho a yɛtee ne wɔne no kaa no bɛkɔ scraps. Mm. Nti ɛdan no a yɛsii yɛ a na yɛatwerɛ ho sɛ beware of dog hwɛ yie no anyɔnsɔ ho na ɛno nso yɛatwerɛ agu baabi ne yɛatwerɛ sɛ yɛn akraman wɔ ha ɔn sɛ deɛ ɛsi teɛ flower atwa ho ahyia afei deɛ dan no adwira gu nti ɛni adeɛ bi a ɛni awieyɛ asɛmpa na meka no ɛni adeɛ bi wɔ asase wei so a ɛni awieyɛ saa na nipa nso teɛ yɛwɔ berɛ a yɛde bɛ wiase ɛne ɛwɔ awieɛ wogye me so a mepɛ amen yɛ wiase asetena no ɛfɛ but awieɛ awerɛho Deɛ na meka meka kyerɛ me nuanom nipa sɛ nipa bi a wɔ asase soɔ no ɛnhoahoa ho honam mu bibiara na mmom wowɔ ahohoahoa bi a nka hoahoa baabi a daakye wo kra ɛbɛkorɔ wate aseɛ ah. wowɔ ahohoahoa bi a ɛfiri sɛ sɛ metena ase na medwene kɔ akyiri a mehu sɛ nnipa mmɔbɔ kyɛn biribia wɔ wiase hmm. metena ase sɛ apotɔyewa a yɛpotɔ mu no matena akura ase pɛn hmm. sɛ ɛfiri wo nsa anaa asadeɛ bi hwe so na mudwa mmienu ha a na apotɔyewa no bi ni hɔ a yɛtumi kyea fa ne apotɔ mu. So ate aseɛ yɛkyea half ne apotom hmm. Deɛ na nka fuu ne bɛyɛ no half no bɛyɛ no nkakrakra ma yɛawie. So ate aseɛ hmm. Fine wɔn atutu a yɛtwa so ne asa atae na saa yɛ mono hmm. Asɛm paa na mɛka no monte asɛm yi nkɔmmɔ twetwe yie. Ɛno akyi kanea misa sɛ kaa bɔ apɔnkye a abɔ ne pɛn ne nsu na atu no na yɛsɛ obi dwa awuo no that's it ne apagya ne ebi a yɛhwɛ ne wura sɛ madam wapɔnkye no o kaa bɔ no nka wɔn kɔto atwene ne yɛde agye yɛ pɛ sɛ ohunu ansa ɔsɛ wɔn nkɔyɛ ho adwuma mo ntwa bi mmerɛ me mo nfa de aka sɛ wɔn sɛ deɛ esi teɛ nso sɛ nipa wɔn kyɛ mmienu a wɔso ne nfasoɔ bio kaa tìmi de nipa hwe ɔpanyan na nipa na wu yɛn kaa ne nfrɛ biribiara bio wɔte aseɛ nti nipa deɛ. Ɛwɔ sɛ tɛm biara no yɛhwɛ yɛn ho yie. Amen. Na at the same time yɛdɔ yɛn nuanom yɛyi suban pa mm. adi. Mm. Ɛwɔ sɛ saa ahohoahoa ne ayesɛm no yɛgyae. Mm. Meka asɛm kakra kyerɛ mo. Mepɛ sɛ obi a ɔretie me nnɛ no ntie ne yie. Adeɛ bi a wɔahyɛ ase no ɛwɔ awieɛ. Wode aseɛ? Ɛwɔ awieɛ complete. Hwɛ ma memfa asɛm bi mɛtom. 79 mm-hmm. to 80 ɛna Lawrence nom uh, former president ɛyɛ mm. ku. Wode aseɛ? Mm. Ɛbɛyi afiri fam ne ɛkyampɔn mo firi hɔ. Ɛna wɔn gye mo to hɔ maa lima yɛto aba maa lima wini. Lima tra aba no so. Wɔn saa bɛyɛ kantaku bɛtuu no. Mm. Ma menka asɛm ketewa bi mengensi no but preaching nti na makɔfa abɛtom. Oh, ɔbɛkyerɛ so a ne sika a wɔtwaeɛ no ofua atwɛdeɛ ɛwɔ so na ɔtwerɛ soro gye nyame. Wode aseɛ ɔtwerɛ soro gye nyame na twɛdeɛ no fua so sei. Mekyerɛ wo adeɛ ampaniampa a ɔtena so a ɛbɛsi 92 sɛ ɔde aseɛ hmm. kɔsi sɛ wɔn working for democracy adubu ahenom wɔn sɛ deɛ ɛsi teɛ a ɔte ase a wɔn to aba a wɔwi ni yɛ saa bɛwi ni 96 tena so a 2000 ɔde afena ahyɛ akofoɔ nsam sei ɔntena akonnwa no so bio ɔte aseɛ akonnwa no ankasa no ɔmɛtena so bio hmm. ɛ ɔbɛkasa sɛ dɛn ɔnni bi bio hmm. sɛ ɔn sɛ deɛ teteɛ hmm. berɛ a ɔde di akonnwa no ɔwie ne deɛ ɔhyɛ aseɛ bɛde ɔde ne deɛ kɔ awieɛ amampanin agyakum kofoɔ former one ɔno nso te penten kwaa yɛ ɔno nso wura mu ɛkɔɔ 2000 2004 2006 2008 yɛ ɔno nso gya mu to hɔ no ɔtwe ne mu ne bɛtene yɛ pɛ ɔmforo bio so ate aseɛ nti adeɛ bi a yɛyɛ no yɛhyɛ ase a definitely ɛwɔ awieɛ amen amen mepɛ sɛ mede nneɛma toto nneɛma ho ma wo na ma woahunu yɛwɔ obi wɔ hɔnom aburokyire ɛte si ne so sɛ akɔm ne maame nom nyinaa wama obiara wɔn ne ahyia aburokyire ne first eh, embassy ɔkɔ a wanya visa ɔbɛte obi awɔ ne wode aseɛ mm. aburokyire no wakɔ nyɛ sɛ nsi ne yie wakɔ tena aburokyire more than bɛɛ 35 years sese n'ani nyi aburokyire wo bio hmm. wode aseɛ hmm. yɛde aburokyire kora akyɛ no a oh. ɔmpɛ baabi a ɔnya hɔ nkɔɔyɛ no ɔno nso pere sɛ ɔbɛkorɔ Ɛna woman baako frɛ me firi Amerika. Ɔse Kwasi, me ba panin anyini paa. Ebi a menim age. Mewɔ mfe 87. Hwɛ. 87 years Ghana ni. Sɛ brɛbrɛbrɛ na nana lɔko dan yi ne yɛba a, menkɔ bio o. Na mese maame na adɛn? Ɔsɛ aburokyerɛ afono me. Se ya na ɔkaa no. Fono no. Afono no. Hmm. Ɔkɔ hɔ na n'ani yɛ belabela. Wate aseɛ? Hmm. Nti mepɛ sɛ meka de si so dua. Ɛma obi a wɔtie me no ehunu sɛ nipa wowɔ ahyɛse wowɔ awieɛ. Gyeme so amen. Nti mafotuo a mede ma wo ne sɛ beginning of you wahunu but the end of you you don't know. That's right. Wate ma seɛ beginning of you wahunu but the yɛka ne sɛn the end of you you don't know. Obiara nim. Mene gyina ha yi mahunu mahyɛse so but mawie yɛ deɛ menya nhuni sɛ dua na ɛbɛbu apakya me sɛ me tiri na ɛbɛte atɔ lɔɔre kwan mu te asɛm no yɛ menim mhm. nti mafotu a mede ma obiara ne sɛ sɛdeɛ woteɛ biara no sakra w'adwen ɛno yɛ number one. Number two, make sure sɛ wobɛ live your life holiness. That's right. Number two no no. Wote aseɛ? Mm. Sɛ wobɛgyae bɔne yɛ ma ne hia wo. Siesie baabi a daakye sɛ nnɛ koraa na wo ɛnde wo life a wo kra bɛkorɔ. Mm. Ma ne hia wo papapapa bɛsiesie baabi a wo kra bɛkorɔ. Ɛnyɛ w'adwene sɛ adekyeɛ nyinaa yɛ pɛ, ɛnte saa. Ɛwom sɛ adekyeɛ biara no ɛɛ nonsia bɔ mprenu mm. saa na yɛka no but adekyeɛ nyinaa nyɛ pɛ mm. metu nyansafoɔ fo yo mm. yɛnka biribi kakra owuo da hɔ ama ahemfo ɛda hɔ ma tikyafoɔ asɔfo adiifoɔ asɛmpakafoɔ wode aseɛ ah. ɛhɔ ma president ministers kings owuo da hɔ ma obiara o ɛni hɔ ma nipa baakofoɔ yɛnhyɛ saa de no nso the end of man physically ɛyɛ death sɛ wowu a honam fam no wowu a ɛnyɛ ade a wosan ne obi abɛpere asase anaa kaa wie biribiara deɛ yɛyɛ no wiase biara no hmm. wonka ho bio bio wode aseɛ deɛ nka a wohwɛ kwan ɛyɛ atamuo gyeme sɛ amen na deɛ baako a yɛ na woka no sei a ebinom ntɛki ne serious ɛyɛ me ya ɛne sɛ baabi a n'adwene wɔ no ɛhɔ ara na n'adwene wɔ wate aseɛ mema kɔ yie pɛn saa na wo a wotie me wakɔ yie pɛn afotuo bɛɛ na wonyaa na yi ase wonim sɛ funu da hɔ no ɛhɔ na ne obi nso kɔyɛ lie efunu da hɔ no ɛhɔ na obi akɔhyia ɛhɔ na obi akɔhyia obi se ne pɛ ɔnim deɛ wode aseɛ efunu no ada hɔ no onim sɛ na wieɛ ne daakye ɛda hɔ no te asɛm no ye last na mekasa sɛ Ghana no yɛsosɔ nneɛma so aduru mpɛmpɛnso a yɛdeda obi na obi gyina nkyɛn ɔn sɛ deɛ ɛsiteɛ na ɔre jollof ɛne akokɔ yɛdeda obi o na ɔpere fufuo ho na mose mo de akranteɛ na ɛyɛyɛ anaa pɔnkye nkrakra ne werɛ fi sɛ efunu na ɛda hɔ nti asɛm no yi mepɛ sɛ obi a wɔtie ma nɔpɛ mesrɛ wo ɛne diem ahobrɛaseɛ mu wowɔ awieɛ wate na nkɔ ne sɛdeɛ binom kɔɔyɛ a ɛmfa nkwagye ammerɛ wɔn amen tiɛniyie nhyira ne wɔn a ɛbɛwu awurade dinim amen amen wode aseɛ nhyira ne wɔn a ɛwu awurade dinim sɛ wobɛyɛ teneneni ansa na wafiri asase wei so a you are blessed amen na sɛ wonya wiase agyapadeɛ nyina sisi adan totɔ kaa na sɛ wonka ho a apere gu nti jɔ yɛnhwɛ baabulu mu kakra mm. obi adi adanseɛ o me se mpanimfoɔ kuku da mpa afiri asase wei so. Eh, virus yi baa yɛ yi. Oh. Billionaires. Mo a mo wɔ aburokyire mo ahu bi. Nipa o. Atakurata na fridge bɔ kyerɛ na yɛde fa fish no. Ɛno na yɛapakepake. Sɛ sɛ obi wu a Amerika ne yɛde no akɔhyɛm fridge no mu. Ɛyɛ maa ne yɛtu. Ne yɛkɔhwie wɔn agu gyam. Na gya no ahye wɔn. Ɔsɛ yɛnya adaka nya muhyia bia bio. Italy the same thing. Right. Spain the same thing. France. France the same thing. Sɛ sɛ ato asi Russia. Wate aseɛ? But we Ghanaians yɛde nneɛma di agorɔ. Ghanafoɔ no yɛde nneɛma di agorɔ. Yɛagye yi yɛ sɛ wɔwuo no yɛ ebinom dea na ɛyɛ deɛ yɛnka ho. Mɛka ma mate. Yɛhia adwensakra. Ɛfiri sɛ wonim da a wɔn nso wo bra bɛyɛ deɛ bɛn? Ɛbɛso. Ti asɛm no ye. Wonim mmerɛ a wɔwie yɛbɛyɛ deɛ bɛn? Ɛbɛba. Tie ne yie. Yo, quotation bɛn na wabi ɛda w'anim? Maame ne adiyisɛm na nhyira ne wɔn a wɔwu sisi. Ayi, ɛno na mehunu sɛ wabie. But nyɛ no na mebɛka ho asɛm. Mepɛ sɛ obi a wɔtie me biara no, yo, yɛni ka nkɔ ɔsɛnkafoɔ ansa. Nsa na maba me nsɛm so. Yɛnkɔ ɔsɛnkafoɔ etire nnan hɔ na menka biribi kakra. Memfa mfiri mmiɛnsa. 3:16. Ecclesiastes chapter 3 verse 16. Mm. Suro Nyankopɔn na to wo bo ase. Na deɛ mahunu bio owiase ne atemmu bia a abɔnefosɛm wɔ hɔ. Abɔnefosɛm ayɛ ma. Ne teneneebea amumuyɛ wɔ hɔ. Amumuyɛ wɔ teneneebea. Meka no m'akoma mu sɛ, Teneneeni ne ɔbɔnefoɔ nyinaa, Onyankopɔn bu wɔn atɛn. Montie ha yɛ o. Wɔse adeɛ a wɔtena ase a wɔhunuyɛ a ne yam hyee no yɛ atemu bia. Ɛdeɛ na wɔ hɔ. Ɔsɛ atemu bia abɔnefosɛm wɔ hɔ. Abɔnefosɛm ɛwɔ hɔ. Ne ateneneebea amumuyɛ wɔ hɔ. Ɛne teneneebea nso amumuyɔ wɔ. Na mekaa no m'akoma mu sɛ, Ɔteneneeni ne ɔbɔnefoɔ nyinaa, Onyankopɔn bɛbu wɔn atɛn. Montie ha yɛ o. Solomon asɛm a ɔka ne sɛ, ɔkaa no ne mu sɛ, ɔteneneeni ne ɔbɔnefoɔ nyinaa, Onyankopɔn bɛbu wɔn atɛn. Yɛbɛbu atɛn. Ɛyɛ nokorɛ nso. Ɛyɛ asɛm paa nso. Ɛnyɛ sɛ obi kɔ asɔre nti no Watra atemmuo. Mhm, ɔntrae. Ɛna nyɛ sɛ wonkɔ asɔre no nti Nyame nso de wo ho akyɛ wo. Fa nkyɛ wo. Nkɔ nka nkyerɛ Peter sɛ ɔde n'atemmuo bɛhyɛ aseɛ afiri asɔre fie. Nka ɔbɛgya ayɛ. Yɛnhyɛ saa nsɛm wei nso. Nti sɛ wo nso yɛ teneneeni a, kɔ so wɔ tenenee mu kɔduru awieɛ. Amen. Wode aseɛ? Yes. Ɛna wo nso a woyɛ debɔnyɛni no, ɛma ɛmu wɔ ɔbɔne mu. Bio, sesa. Ɛbɛyɛ a di kan sakra w'adwene ansa na owuo bɛto ato. Amen. Na adeɛ baako a obiara nhyɛ no nso ne sɛ, obiara ni hɔ a onim ne da a ɛwɔ n'anim. Ɛno na na ama no yɛ awerɛho no, nam hɔ saa na wawu. Joe, toa so kakra ma. Ɛfiri sɛ adwuma biara ne adeyɔ biara wɔ ne berɛ. Yes. Mekaa no m'akoma mu sɛ, mekaa no m'akoma mu wɔ nnipa mma ho, sɛ Onyankopɔn bɛsɔ wɔn ahwɛ. Bɛsɔ obiara ahwɛ. Na wohunu sɛ wɔn afam no, ɔyɛ mo ara nko. Joe, Jump bra eh, chapter 6 verse 1 down to 7 na menhwɛ hɔ nso kakra. Ahonyadeɛ ne animuonyam nso yɛ ahuhudeɛ. Owia na ɔbɛto yɛ fo sɛ sɛ ɔyɛ teneneeni sɛ ɔyɛ debɔnyɛni. Ahonyadeɛ. Ahonyadeɛ. Ne animuonyam. Animuonyam ɛyɛ ahuhudeɛ. Hmm. Yo, ɔnsa no nso na nipa. Yɛra ase. Deɛ yɛ fighting for no no, honyadeɛ ne animuonyam. Asɔfo, adiifoɔ, asɛmpakafoɔ, sɛ sɛ adeɛ a. Nneɛma mmienu bi. MPs, lawyers, judges. Hmm. Nansa na mama efe ne kɔnfoɔ bi di nkɔmɔ. Hmm. Metie kakra. Ɔse, mewɔ hama. Ɔsɛ wɔ Range Rover. Na ɔsɛ wɔ cars four. Na na mama efe kasa mmea mi hu sɛ maame ne di ne ho agorɔ. Onunu na ano apue aba, onunu na ano apue aba sɛ akoa yi paa. Sɛ wate aseɛ? Mewɔ hama kyɛ sɛ yɛnyɛ ade yɛnyɛ hunu sɛ kaa wei. Aba so ma tɔ bi di akyerɛ sɛ. Yes. Ɛsɛ wo na wɔ wiase no mu. Wate aseɛ? Mm. Mepɛ sɛ obi a wotie me no tie ne yie. Solomon aka asɛm bi akyerɛ papa bi. Yɛntie. Bɔne bi wɔ hɔ a mahunu no wiaseɛ, na ɛdɔɔso nnipa. Ɔse bɔne bi wɔ hɔ a wahu no saa wiase yi mu. Ɛdɔɔso nnipa so. Ɛdɔɔso nnipa so. Obi a Onyankopɔn ama no ahonyadeɛ ne adedodoɔ. Wei, Joe, wankɔgye sikaduro o. Nyame ade akyɛ no. Ɔnkum nnipa. Dabi, wanya ahonyadeɛ. Wɔse Nyame na ama no ahonyadeɛ. Ne adedodoɔ. Ɛne adedodoɔ. Ne animuonyam. Ɛne animuonyam. Na deɛ n'akɔnnɔ biara nso, ɛmmɔ ne kra. Ɛyɛ Solomon ɔno ara suban. Ɔno ara ne ne life testimony na ɔma ne saa no. Ɛnyɛ nipa bi a Solomon ahu no baabi a o. Ɛyɛ ɔno ara. Deɛ n'akɔnnɔ biara mmɔ ne kra. Wokenkan chapter 2 no a, wokan chapter 2 no a, wobɛhu sɛ ɔno ara ho asɛm na ɔka no ha. Anigyeɛ ne adwuma yɛ ade huhuo. Wate aseɛ? Wɔse bibia ne hɔ a ne kɔn dɔ a ɛbɔ ne kra. Nanso Onyankopɔn mma no ho kwan sɛ ɔnni bi. Wamma no kwan sɛ ɔnni bi. Ɔnanani bi na ɔdi. Ɔnanani a wammrɛ ho nni. Na yei deɛ, ahuhudeɛ ne ayaaya. Ahuhudeɛ ne adeɛ a ɛya. Ah, sɛ obi wɔ ha na ɔdi mfeɛ Obi wɔ ha, ɔnya mfeɛ pii. Na ne mfeɛ mu nna dɔɔso bebree. Ne mfeɛ mu nna dɔɔso. Na papa ammee ne kra. Solomon wu bebree, ɔwu bebree. Papa. Ɔno ankasa ne mma no, na ɔnim bi. Ɔfa n'ani so da biara. Ɔwu bebree. Wate aseɛ? Owie na ɔbɛka asɛm bi. Na papa amee ne kra. Wate aseɛ? Solomon bɛwuo no, san si hɔ no so bio. Sɛ obi wɔ ha. Obi wɔ ha. Na ɔdi mfeɛ pii. Ɔnya mfeɛ pii. Na ne mfeɛ mu nna Ne dɔɔso mfeɛ mu nna bebree. dɔɔso. Na papa amee ne kra. Na sɛ papayɔ, ade tenenee deɛ. Ntumi anyɛ bi. Amee ne kra. Na nso wansie ne yam sɛ ɔpɔn. Na yɛansie no wɔ Awurade mu a, ɔpɔn ba so wɔ mfasoɔ sene no. Ba n'adehunu mu, esum mu na ɔkorɔ. Na wotie asɛm no a, ɔse ɔba n'adehunu mu. Esum mu na ɔkorɔ. Esum mu na saa nipa no ɔkorɔ. Esum kata ne din so. Esum bɛkata ne din so. Owia nso wanhunu na ɔnnim. Owia nso ɔnhunu na ɔnnim. Na ɔhome wɔ hɔ sene oyi, ɔhome wɔ hɔ ma oyi sene ɔno. Na sɛ mpo obi di mfie apemmɔho. Apemmɔho. Nanso wannya mu papa biara. Hwɛ. Ɛnyɛ faako na onyina. Montie asɛm no yie o. Nipa brɛ ɔbrɛ nyina ɔbrɛ ma n'ano. Matena ase. Mahunu ahemfo awu. Oh. Mahunu adiifo awu. Mawu. Amen. Amen. Nana sɛ tutu the first, the second na ti so yi. Hmm. Wawu. Ɛkɔ asɛm paa. Ofori atam a yɛtete wɔn di nyinaa, wɔn nyinaa bɛdi akonnwa wɔ Ghana. Wɔn adi kɔ. Wie no no. Mpanimfoɔ a Nana Pokuare, the first, the second. Wɔn nyinaa bɛdi Asante akonnwa. Wɔn sɛ deɛ ɛsi teɛ. Mehwɛ mpanimfoɔ akaa bɛyɛ vice 92. Akaa o. Ɔbɛyɛ vice 92. Kwadwo Bɛwura du no ɔyɛ finance kofoɔ adwuma mu. Wɔn sɛ deɛ ɛsi teɛ. Ɔbɛkyɛ bi. Kofoɔ adwuma mu. Kofoɔ adwuma mu. Mɛyɛ anaasɛ buroni. Obi kyɛ bi. Kofoɔ adwuma Hawa Yakubu. Kofoɔ adwuma mu. Kofoɔ adwuma mu. Ohun yɛwɔ mpanimfoɔ bi a hmm. na yɛnim wɔn yɛne wɔn te ha. Hmm. Bɛbɛkyɛ wɔn de aseɛ. Emu nnwomtofoɔ. Film actors. Asɔfo. Ah. Te asɛm no ye. Hmm. Obi awu yɛ obi aya. Wonim sɛ Suzy Williams wuyɛ no ɛhye obiara na nipa ne wuo ɛsɔke obiara yɛ santo santo wate aseɛ asɔfoɔ nyinaa hye wɔn because yo santo kasa ne kasa koraa no wobɛsere wote aseɛ obiara wɔ ahyɛseɛ o W'awieɛ. Ne w'awieɛ. Enti ntra ase nka sɛ, me deɛ me wiase a maba no mɛdi bɔne saa. Dabi o, w'awieɛ o. Nsa no mɛnom ma nyame bu afu. Hmm. Wi mɛhye. Obi antumi nka nkyerɛ me sɛ menyae. One day yɛkyekyere wie ne ma wa wosɔ mu a. Ah. Hyɛ wo nsa ntɛm na ada kɛtɛ so. Yɛnka nokorɛ, yɛnka nokorɛ nkyerɛ nipa. Na me afe bi a yɛwɔ me bɛduru nnɛ yi. manyini kakra afe bia nipa wu na saa 2020 wei atwa first world war atwa second world war wọ́n aseɛ saa afe wei yɛnyɛ ntwa ɛyi 6 months o over yɛka ne sɛ million. afei ayɛ tan. President mua na ɔsu. Wode aseɛ but still ɛtoɔ nso nya adeɛ bɛn ntwae but still nnipa nyae bɔne di. Yɛn Ghanafoɔ no koraa deɛ wɔka no korɛ kyerɛ no a ɔte hɔ a na ne bo afu. Sɔfo wei deɛ ohunahuna nipa too much. Te asɛm no yi. Adeɛ bi a wɔhyɛ ase no ɛwɔ wieyɛ. Jo ɛwɔ wieyɛ. Ɛ mímí ti wɔ yi ɛbɛtɔ biribi na ma wieyɛ aba. Ne yɛ bɔ mi din na aka sɛm. Wɔte aseɛ because mi nim asɔfo a. Wɔn ayɛ adwuma ebi ne wɔn nso tabiri. Wɔkyɛ na ɔyɛ ɔyɛ presiding elder ɛwɔ Pentecost. Preside ɔka wɔn a wɔn tete ti prayer camp no ho. Wɔn sɛ ne si teɛ. Obi te sɛ maame adumfa. Maame adumfa. Yɛnhwɛ ɔbaa basia sɛdeɛ ne ɔsi yɛ powerful si fa. Sɛdeɛ na ɔsi yɛ powerful si fa nti sɛ owuo tumi fa maame wei a wote asɛ meyɛ prophetess na wode nkyene na wokye wode aseɛ metumi tena se obi te sɛ sɔfoɔ amoako 89 ɔkɔ twom barima fire. Oh. Sɔfo anɔ yɛ boa. Sɔfo anɔ yɛ boa. Anɔ yɛ boa. CAC former general secretary. Anɔ yɛ boa. Ɔkɔ. Mo ntena se. Mɛmɛ ba asankam. Menim kura menim in the name. Menyɛ obi a mmɔne di a in the name ne sule deɛ. Mɛtumi abɔ wɔn din. They are gone. Evangelist Oduro. Oduro. Oh. Last year. Sɛ obi bɛ ka kyerɛ mi sɛ Oduro bɛwu last year mi nka mi nyini. Ɔkɔ. Nti dɛ deɛ mi ka bibi sɛ Jeremiah wu. Hmm. Isaiah kɔ Mika kɔ a. Woyɛ sɔfo a be very wise. Bɛyɛ dɛn na awieɛ ma. Wɔn a di Yesu akyi ɛne ne nante to nsa didi yɛ no where are they? They are no more. Nti wobɛyɛ dɛn na awieɛ ma. Wote aseɛ? Nti moma yɛnyɛ ayesɛm na yɛnsakra nkasa. Amen. Yɛnyɛ sikaniberɛ hmm. na yɛnhwehwɛ Awurade. Amen. Yɛnyɛ adwamansɛm na yɛnhwehwɛ Awurade. Amen. Asɛm paa na meka kyerɛ mo no. Tie ne yie. Nkɔmtoɔ ne adeade no nyinaa yɛntwe yɛn ho mfiri ho. Tie ne yie. Because yɛde Ghana hyɛ wo nsa sɛ okay wo nso gye Ghana. Waa wobɛgya Ghana hɔ waa wobɛgye mu. Wode ase if naira power is no more woyɛ banani a be very careful. Hmm, Gyae nsɛm no. Mo a mobɛkyerɛkyerɛ TV so yɛ ma sikaduro ma wawui no yɛ a monyae. Monyae. Na kɔmfo anakye koraa no wawu. Kɔmfo anakye o yes the whole kingdom of Ashanti agye ne to mu prɛko pɛ so ɔyɛ bosom yɛagye no atom. Kɔmfo anakye o. Wawu. Ɛnte sɛ wo a wonenam wiram a afama na ateteɛ. Hmm, Wode bidie srɛsrɛ w'anim. Te asɛm no ye. Ɛtu obiara fo. Amen. Owuo wɔ hɔ. Gyeme so amen. Amen. Nti Psalm 89 48. Psalm 89 48. Yɛnti asɛm a David nso kae. Ɔsɛ ɔbarima bɛn. Ɔsɛ barima bɛn. Ana ɔte ɔte saa asase wɔ so a. Ɔnhunu owuo. Ne kra firi asamado nsam. Ebi ni hɔ. Hmm. Ebi ni hɔ. Ebi ni hɔ. Sɛ nka ebi wɔ deɛ nka ni. Deɛ ɔbarima ne ɔbaa wo no bie no ɔbɛka sɛ me magye me hunu owuo magye me kra firi asamado nsam. Nka ne tiri yɛ. You lie. Hmm. Mepɛ sɛ anɔpa yi aberanteɛ me me mpaebɔ ne sɛ Awurade mmoa wo na nyini kyɛ na mmom wonyini kyɛ sɛ daa hunu sɛ wobɛwu nti pere baabi a daakye wo kra bɛkɔ mom me deɛ no deɛ yɛ masɛm hia mo a mowɔ amanɔne no yare no bi ankyew a ɛno nkyerɛ sɛ wa escape death ebi ankyew no nkyerɛ sɛ wa escape mɛmma no mma tiri mu saa obi wɔ hɔ kaa sɔfo nyame yɛ adom no sɛ yɛbie yɛpɛ yɛba Ghana yo Ghana foɔ wu. Ghanafoɔ wu papapapapa. Ghanafoɔ wu. De wuo ni deɛ. Ade a bɛboa wo nyɛ Ghana a wobɛba abɛtena no o. Ayɛ wadwen sakra. Biara de owuo ka. Sɛm nie. Wate aseɛ? Wadwen sakra so wobɛgyae bɔne mu. Na sɛ wobɛtena Ghana firi Amerika bɛtena ha, firi Japan bɛtena ha, na kɔntini ɔbɔne a wobrɛ bɛso. Asɛm paa na mɛka. Na yɛfotuo me se wobɛwu a wu wɔ tenenee mu. Amen. Hwehwɛ baabi a daakye wo kra bɛkɔ. Ɛno ne ade titiriw. Nti mo ani akyi nwi no a moatwerɛtwerɛ no monyae. Obi atwerɛ ne deɛ ahyɛ fridge mu. Obi atwerɛ ne deɛ nnɛ ɔhyɛ fridge mu. Obi wu na kyɛ da nan. Obi wu no na kyɛ da nan. Wode aseɛ na obi nso abɔ ne ne hwene baako de asomadeɛ ahɛm. Na n'ani atata wahyehyɛ nso wawu. Ti asɛm no ye. Nti ɛwɔ certain things bi wɔ hɔ a you need to be stop. Gyae koraa. Job 14 no. Memfa wɔn ni nkɔmɔ kakra. Job 14. 14 one down. Maame nie hɔ. Nsɛm a ɔbaa wo no. Obi nti ha. Ne na yɛ tiaa bi. Job 14. Job mɛkan akɔ akyiri kakra. Oh, okay. Mɛkan aba bɛsi bɛ ayi koraa 15 no. Ɔsɛ onipa dasani ɔbaa wo. Na yɛ tiaa bi. Wɔn na wodi na asase so ɛyɛ very short. Na ɔhaw ma. Ɔhaw nko ara. Pie sɛ nhwiren na otwa. Ɔn sɛ deɛ ɛsi teɛ. Ɔsi ɔhaw deɛ bɛn. Ɛma. Wopie sɛ nhwiren na watwa. Odwane sɛ sunsum. Odwane sɛ sunsum onyina. Na oyi so na wabue w'ani. Oyi wo so na wabue w'ani. Na ade me kɔ atemmuo mu w'anim. Sɛ yɛnyɛ bue w'ani sɛ kim. Na kyerɛ sɛ wobɛ face atemmuo. Wate aseɛ? Yɛnyɛ bie w'ani ma nhunu papa ne bɔne a. Sɛ kɔgyina atemmuo mu. Sɛ atemmuo mu na wobɛgyina no. Toa so kan. Ɔse na wɔde me rekɔ atemmuo mu. Hwan na obɛnya ɔtewni? Ɔkaa saa asɛm wei sɛ, sɛ yɛkɔgyina atemmuo anim a, obi a ne ho te ɛne debɔnyɛni difference wom. Nti ɔsan bisaa question sɛ, hwan na ɛbɛnya ɔhoteeni? Wɔn a wɔn ho akum. Wɔn a wɔbɛtena asase wei so wɔkum wɔn nipadua. Ɔbɔ wɔn nipadua dada no asɛnnua mu. Wate aseɛ? Ɔkum n'akɔ a ɛne nipadua di asie no. Job se, hwan na bɛnya saa nipa no? Obiara nni hɔ. Obiara nni hɔ. Sɛ wahyɛ me nna ato hɔ. Wo nna a wobɛdi, montie ha yie. Wo nna a wobɛdi. Wahyɛ. Ebi a woyɛ kyeame. Ɛnyɛ w'adwene sɛ meyɛ kyeame no ansa wɔde nam pepaa pepaa. Hwɛ, ɔka wɔn a Nnipa biara nkwa nkura ne nsam. Wode aseɛ? Wo nkwa nkura wo nsam. Tie me na tie me yie. Wɔse. Sɛ wahyɛ me nna ato hɔ. Wahyɛ wo nna ato hɔ. Ma bosome dodoɔ wɔ nti. Bosome dodoɔ. Aha na ame dɛ no. Oh. Wɔse bosome dodoɔ. Ɛwɔ ne tirim bosome dodoɔ. Bosome dodoɔ wɔ ne tirim. Ɔse na watwa hyeɛ a ɔrensane ho. Jɔ yɛnhwɛ saa adeɛ wei ye. Bosome dodoɔ wɔ ne tirim. Bosome dodoɔ a wobɛdi no asase so nyinaa no. Ne tirim. Ɛwɔ Awurade tirim. Wankasa wonim. Mhm. Ɔnka nkyerɛ yɛ. Wanka mfie o. Ɔse bosome dodoɔ. Bosome maako maako dodoɔ ɛwɔ ne tirim. Ɛna wɔtwa hyia ama wo a. Wonsan ho. Wonsan ho. Aha nso yɛnhwɛ ha yi. Na kyerɛ sɛ wonuru wo hyia no no. Na abosome dodoɔ ɛwɔ ne tirim no nso aso. Aso. So ɔte ade no ase. Wɔnim bosome dodoɔ a wobɛdi no asase yi so. Ɛna wɔnim baabi a wɔde wo hyia adeɛ bɛn atoɔ. Saa nyame wei yɛde ne di agorɔ. Ɛnte sɛ wo kurom asase a wotumi twe hyia no o. Biara pinido pinido. Ɛnte saa. Ɛnte saa. Maame nsa nsi so bio. Ɛnte saa. Gyeme so amen. Ɛnte sɛ wo kurom asase no a wotumi twe hyeɛ no. Wɔse wɔde hyeɛ bi ato hɔ ama wo. Ɛna bosome dodoɔ a bɛdi no wiase mu ɛwɔ ne tirim. Amen. Amen. Yɛntoa so nsɛm bi wɔ hɔ. Wɔse na dua mpo anigyasoɔ hɔ ma no sɛ wotwa ɛbɛfefɛ. Adɛn ntia? Yɛ ɔtoa so. Mabisa question ase. Wɔse na dua mpo anigyasoɔ ma no sɛ wotwa ɛbɛfefɛ. Ɔse na ne nua baa le ma ɔno, na sɛ ne nhini kyem so wɔ fam. Ne nhini no da so wɔ fam. Na sɛ ne dunsini wu wɔ dɔteɛ mu a, nsuo nwa nti, ɛfefɛ. Wahu sɛdeɛ ɛsi teɛ? Ne nhini no da so wɔ fam. Ne dunsini da so si hɔ. Nsuo tɔ gu so pɛ, ɛbɛfefɛ. Na yi man sɛ dua a watɛ. Na ɛbɛyi man sɛ dua a watɛ. Na ɔbarima deɛ wu a, na ɔbea hɔ. Why? Nyame ammɔ wo sɛ dua. Wonni nhini. Nti wo berɛ so ne ɛso awu a, ɛno ano no. Dua bi tumi wu na mframa fa na ebu. Mebatɛ wate aseɛ. Wobɛkɔ na ne nhini ne deɛ bɛhyɛ dɔteɛ no mu bi asaa fifi. Ebedi na bi no wobɛkɔ na dua foforɔ sɛ so sɛ ei na dua yi na ɛsɛ fifiri sei. Nyɛ dua wei na bu yɛ a yɛbɛtwitwaeɛ no. Ne nhini no nti ɔsan fifiri back. Owia no ɔso onipa deɛ owu a ɔbea hɔ. Nipa gye ma no ɔwɔ he. Ade ase wonsa mfifiri bio. Tie ne yie. Joe toa so kan. Verse 11, Nsuo firi po mu dɔ mpumpunya, na nsuo nso mem na ɛwe. Ɛwe. Saa ara nso na onipa kɔda hɔ na ɔnsɔreɛ. Montie ha yie. Ɔnnya ntwaa mu. Yɛnsan mmɔ so bio, bɔ so bio. Ɔse nsuo firi po mu dɔ mpumpunya, na nsuo nso mem na ɛwe. Ma ma menkyerɛ mo adeɛ. Wonim sɛ asorɔkye no tumi bɔ gu amena bi mu ne yɛfrɛ no baka. Ɔn sɛ deɛ ɛsiteɛ. Sɛ amoa anwo mu bio a deɛ egu mu no nyinaa bɛwe. Mpumpunya ase. Na nsuo nso mem Wɔte na aseɛ? ɛwe. Ɛna nsutadeɛ Tumi mem na awe. ɛne nsuo atene ɛtumi yiri tɛnn. Ɛbɛdu berɛ bi nso a wobɛkɔ no na awe na abɔ mfuturo. Saa ara nso na onipa kɔda hɔ na ɔnsɔreɛ. Saa ara nso na nipa kɔda a. Ɔnsɔre. Ebi nso wɔ hɔ a wɔnsɔre bio. Ɔsoro nnya ntwaa mu yi, wɔrennyane. Ɔsoro nnya ntwaa mu yi, wonsɔre bio. Na wɔde wɔn mpusu wɔn mfiri wɔn nnam. Yɛmpusu wo mfiri wo nnam. O, sɛ wode me sie akɔsi asamando ɛ! Wote asɛm no ase? Nti nipa ahu, wote hɔ ahunu sɛ, wɛ, ma me nkyerɛ wo, hmm. wonam hɔ sɛsi ara no deɛ people know you. Asɛm. Hmm. Wonim sɛ nipa wu a ne din twam ntɛm. Ɛne ne nwanwa. Ɛyɛ nwanwa koraa. Yɛwerɛ fi ne ntɛm. Hmm. Gye sɛ yɛkɔfa asɛm bi bɛka na bi a yɛakaa no. Ah. Nti na mpanimfoɔ se sɛ wobɔ nipa din na sɛ woanhu no a na kyerɛ sɛ wawu. Nti asɛm no ye. Nnipa yɛwɔ awieɛ o. Nti anɔpa yi ade obi de ayɛ obi atena ase na dwene ho. Wɔn a awuo no wonkyɛ wɔn o. Wonim sɛ yareɛ wei baeɛ nti yɛ HIV yɛ werɛ fi. Yes, yɛnkae. Yɛ werɛ fi hepatitis. Mm, wɔn nyinaa yɛ nkwalaa. Yɛ werɛ fi tuberculosis. Mm. Pressure yɛnkae. Ɛsikyire yareɛ yɛnkae. Mm. Yɛnkae syphilis. That's right. Jaundice koraa deɛ ɛnna ebi kyew deɛ a yɛse virus. Hepatitis B nyinaa. Wate aseɛ ɛna nam aseɛ na ɛno nso kum korɔ. Naano mete sɛ yɛse north yareɛ bi asi hɔ ɛsɔ kɔ akyi na sɔ sisi. Na kum ɛsɔ kɔ akyi kuam na sɔ sisi na kum. Wate aseɛ adeɛ baako a mepɛ sɛ wohu no ni yareɛ kum bi. Ɛkɔm rekum bi, accident ekum bi, egya ehye bi. So na yɛn yɛn nso ku yɛn ho. Yɛn nso saa nneɛma no nso. Deɛ ɔho nwie. Ɔsɛ o sɛ mede sɛ wode me sie asamado ɛ sɛ mede hunta kɔsi w'abufuhyeɛ bɛsane akora a mhm. sɛ wahyɛ me da na wɔnkae me yɛ sɛ onipa wu a ɔbɛtena ase bio Obisa kwasi o. Na mɛtwɛn akɔsi sɛ me nsa. Wɔsi sɛ onipa wu a ɔbɛsan abɛtena ase bio. Anka m'akodie nna nyinaa mɛtwɛn. Anka n'akodie nna nyinaa ɔbɛnya adagye atwɛn. Kɔsi sɛ ne nsakyeraeɛ bɛba. Anka wobɛfrɛ na me nso magye so. Magye so wɔ asamado. Anka wode bɛgyina wo nsa ano adwuma, nanso afei deɛ kae m'anammɔn. Yo, wate aduru he? 17. Oh, watra. Wɔsɛ afei deɛ. Wakae m'anammɔn, na wasɔ me mmarato ano ahyɛ kotokuo mu. Wakyekyere me bɔne ano. Ɛna wakyekyere wo bɔne ano. Hmm. Mepɛ sɛ saa nsɛm wei kakra yi wonyɛ adagye etie. Wobɛtena hɔ ama Awurade ahwie wo bɔne agu w'anim. Hmm, wano yie wai. Wano yie wai. Hmm. Yɛn a yɛka dwensakra asɛm no, yɛsua o. Yɛsua. Menka sɛ me nko a, but yɛsua. Mebakyɛ wate aseɛ. Yɛn a yɛbie yɛn ano ka dwensakra asɛm no, yɛsua. Ebi ka deɛ, nanso ebi ka n'anisoɔ. So wate aseɛ. Mfiri akoma mu. Mepɛ sɛ wo a wotie me tie no yie. Wobɛtumi aforo kaa nnɛ baabi a wokɔ no wobɛkɔ bɛto nsa ama bio. Wobɛtumi akɔda wonsɔre bio. Mebakyɛ wote aseɛ. Wobɛtumi akɔ akɔda a wonsɔre bio. Yareɛ bi bɛtumi ayɛ nofɛ nofɛ ɛkyerɛ nko a you die. Ade ayɛ last man bi wɔn bɛka sɛ mi nti wɔn se heart failure oh. Ɛm sɛ no nso ne deɛ wɔn se n'akoma no sɛdeɛ ne wɔsɛ bɔ no hmm. amɔ saa nti wawu ah, heart failure wɔne ne yere na da hɔ n'akoma faili no saa nipa akoma tumi faili no yi ne firi wiase te sɛ deɛ wɔde kaa nam hmm. na abreki afeeli wo na ade akɔpem wei deɛ ɛnyɛ breki o ɛyɛ akoma so ɔte aseɛ nti sɛ adeɛ kyɛw a na wada onyame ase wɔkɔ no sɛ ɔbɛduru fie a na wada onyame ase na wabusa ho sɛ ɛnɛ so me dɛn nti na mekɔɔyɛ a maba na dɛn nti na meda sɔre mada na matumi asɔre ɛneɛ na yɛ awurade ɛneɛ na mahwɛ sɛ awurade no akyira kwan wɔde aseɛ nnipa mese mu a yɛne ate ase no yɛwɔ more privilege a wɔsi etumi de sakra nya nkwagyeɛ ma yɛ kra obi wuo na nidaasoɔ ni hɔ ma no ah. Na wo a wote ase deɛ you can change. Amen. Because wɔwie yɛ wonyɛ nhuni ɛna nhyɛ wo ho long distance ɛfiri sɛ mmerɛ ne nna nkura wo ɛyɛ fotuo yi a na mede ma wo nnɛ menim sɛ ɔkyena yɛbɛsa bɛtena ase sɛ Kristo yi adom a ɛne wakyɛ Nyame asɛm na mepɛ sɛ ɛnɛ yɛ homework. Amen. Gyeme so amen. Amen. Saa yareɛ yi a ɛkɔ nipa yi sɛbi tie ne yie me mpaebɔ ne sɛ awurade mma bi nyɛ wo tie ne yie wɔn a yɛse yɛnya bie no wɔn mmɔborɔ na abusuafoɔ kora mpɛ sɛ yɛbɛbɛn wo hiv kora deɛ sɛ ɛne wɔn to nsa didi na saa yareɛ wei kyɛ sɛ woba no ɔmo dwane wotɛ sɛ metu obiara fo owuo wɔ hɔ owuo ɛwɔ hɔ ti asɛm no ye owuo akyi nso atam wɔ Hebrews 9:27 hyɛ saa de no nso sɛ tamuo ni hɔ deɛ a ɛna mo nnwuma no a moto yɛ no ba mu nipa wu a no owu na tamuo wɔ hɔ yi deɛ nipa wu a owu yi metofo mepɔkyɛw tie ne yie ɛfiri nnɛ de korɔ take stock w'abrabɔ mu twe ntonto w'asetena mu wate aseɛ hwɛ nneɛma a woyɛ a ɛde wobɛkɔ sɛ yam na twe ho firi ho mepatɛ wate aseɛ na hwɛ nneɛma pa a woyɛ a de wobɛkɔ nkwagyeɛ mu na ade ho wom tie ne yie sɛ wo sɔfo ɛka asɛm bi kyerɛ wo ɛmfa asɛm no sɛ mafa no straight wokɔ adadaagye kɔtena bible no ho sɛ worekɔdo ya na sa kɔ sukuu sa kɔ bible no mu sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ asɛm a papa no ka ɛyɛ nokorɛ tie ne yie wɔanyɛ ne saa na ayɛ ne sɛ mesɔfo se yɛbɛto atwene wɔso kristo se nifirani akyerɛ nifirani kwan wɔn kɔmɛm nti ɛwɔ asɔfoɔ no bi wɔ hɔ a wɔn yɛ blinded wɔnhwɛ a wɔn ani bɛtɛ na wɔn akɔhwe amena mu te asɛm no yi metɔ obiara fo mede ma no si ɔne obi yɛ aka ɛne no mom wɔdwene obi ho bɔne yi firi wo tirim wɔgye obi adeɛ firi no ɔsɔfo na adeɛ ma no wowɔ menasepɔ tia wo nua. Ɛyɛ awudie, wonim a mɛka akyɛw. Wowu a ɛmfa nkwagyeɛ mbrɛ wo. Tie ne yie. Tie asɛm no yie. Ewiase na ɔdɔ sukɔ a, mesrɛ wo, twe ho firi wiase. Woyɛ bosonsom ni agyae. Ɛmmoa wo. Hwɛ yie na woanwu sɛ ɔkɔtoni. Hwɛ yie na woanwu sɛ Freemasonni. Hwɛ yie na woanwu sɛ bosonsomni. Metu fo. Tie ne yie. Papa wei deɛ da bi ɔhunahuna yɛn. Hɛ, wotwa ɔmo ne batiri yɛ pɛ. One day you die. Wobɛwu. Manka no kora nkyerɛ watorɔ. Obi ne ne yere. Enti yɛbɔ afɔdeɛ Sunday. Friday ɔbaa night. Ɔbaa yɛ a yɛto yɛabɔ afɔdeɛ na ɔbɛbɔ bi na mesɔɔ ne nsa. Na mesɛ bɛrima meka asɛm wei akyerɛ wo. Asafo ma nyinaa monyɛ me danseni. Asɛm wei yɛ me nsɛm a meka kyerɛ no a menka bio. Na Awurade afa me so aka kyerɛ no wɔ abusuakuruwa. Na meka kyerɛ no sɛ bɛrima gyae namfo gorɔ na namfoɔ bɛkum woannyae namfo gorɔ a adamfoɔ ɛbɛkum wobɛfiri wiase meka kyerɛ no ɔgyina hɔ saa na ɔhwɛ me nam sɛ wote deɛ meka yɛ wɔsɛ na mfrɛ ne yere nam sɛ maame meka wote ɔsɛ papa an nam sɛ ka kyerɛ wo kunu sɛ mese wɔnya anamfo gorɔ nyɛ saa adamfoɔ bɛku no wonim sɛ Friday Saturday Sunday ne yɛbɔɔ annual harvest ɔbɛbɔɔ bi na ɔka kyerɛ amaafoɔ no ho oh. Adwoada ɛbena da Ne nnamfofoɔ de nsa aduro gu nsam maa no nom wui. Ɛbɛnada. Nti yɛfrɛ no nti. Me bu fu meteeɛ no me bu fu yi ama me kaa sɛ menkɔ because naso ɔdene. Wote aseɛ? Obiara ne wɔ wɔnim deɛ ɛdi n'anim ɔkyerɛ o. Me deɛ ma advice o. Hwɛ ɔnam fufa yie. Hwɛ w'agodie yie. Hwɛ baabi a wotutu anam okuro yie. Ebi a wɔn yɛ bere bɔne.